wohwɛ nnwuma a wayɛ nneɛma a wayɛ no ɔman mu a wakora wo awerɛhyɛm sɛ ampa wobɛtumi awie nipa wa but wokɔ grand so a party bɔtwɛ 8 years 2 times a wokɔ grand so nipa welcome sɛdeɛ ɛkyɛ sɛ ɛnte sɛ 208 deɛ no wode aseɛ but first no memfa nsie wo na ɛbɛyɛ last year na 8 months ago hɔ na ka ba hɔ ɛfɔm no dede wɔ mu kakra that time yɛto aba na nkɛnyɛ mayɛ na yɛdeɛ na nama dede wɔ mu na enwuma no ɛnkɔ so 8 months asanteman mu a but yɛ change yi a asanso yɛwura asanso mu ɛbaa mu a wopagya wɔ ha kwanda awɔ atfat wɔ yɛwei no dede no nyinaa kɔ ɛna amanfoɔ nso fii sɛ NPP koraa nyɛ koraa na ɛneɛ na nyɛ dɔmaama wɔ yɛ a saa na amanfoɔ bi nso adwene ɛsɛ 8 months ago na yɛ John Mahama na na ɔka sɛ fam nyɛ no ɛno no nti na yɛ akwan na nkurɔfoɔ so sɛ wɔawohwɛ a nneɛma ɛkɔ yi ɛdeɛ paa na aka mene wote wɔ yi